Awurade mfa poli nsie yie. Mekaa sɛ first time ne poli hyiaeɛ, ɛmu sɛ poli ɔyɛ nipa. The first time na menim poli, ne poli hyia wɔ Asoase. Saa time na metɔn Dr. Caesar, na metaa ne poli hyia wɔ pɔpɔpɔ. Hyiam bia senior man, ebia mehunu bia na poli hyɛ kɔtɔkɔ ataadeɛ. Ɔhyɛ poli bia na ɔhyɛ kɔtɔkɔ ataadeɛ. Yɛ me sɛ anko wo de biara ɔhyɛ kɔtɔkɔ ataadeɛ. Kɔtɔkɔ ɛbɔ mu akyi o. Hyɛ kɔtɔkɔ ɛmmɔ mu akyi o. Poli hyɛ kɔtɔkɔ ataadeɛ. Na ɛmɔ mu a. First day a mehu na mehyɛ o Fabulous was the best. Ɔsɛ senior na ɛte sɛn. Bo mehyia no Asoase. Bo so mehyia no Ashtown. Abis Park lá hɔ. Mehyia poli wɔ hɔ. Na mede Dr. Caesar na mede nam. Kɔfom sɛ megyae tɔn. Wɔde tena mehyia poli biara. Poli wɔyɛ nipa. Ɔyɛ nipa. Na poli yɛ nipa papa. Ɔhyia wɔ de wɛ adeɛ a poli bɛyɛ ɛde akyerɛ wɔn. Ɛyɛ a poli bi aku no kwa awɔ ne knife. Aku no kwa papa sei. Poli. Sɛ yɛ sama wɔ hɔ paa deɛ. Sɛ sama wɔ hɔ a, ɔmo a modi saa poli awu no nyinaa, ɔmo nso bɛnya ɔmo akatua. Nipa papa paa te sɛ poli. Na motumi ahwɛ Nyame anim just because of 3 points nti. Bɔɔlo a yɛbɔbɔ 3 points, league a hwee nna soɔ. Sakola league a yɛbɔ, oni abere ho dendendenden 3 points nti. Kɔtɔkɔ ba wo fie, ɛma wonya sika. Mpra he, teams ahe na ɛba mo kurom a, wotumi nya sika sɛ kɔtɔkɔ ne Hearts bɛba mo kurom. Wo saa teams nketewa no. Asɛ mo so na mo ha adwene wɔ Premier League nim. Mo tete nkuraase hɔ no, mentu sɛ nkuraase hɔ. Na nneɛma a ɛnsɛ mfata. Ma nipa papa te sɛ poli, ana poli. Hyia bi a senior man, senior saa. Senior na te sɛ senior mpatwɔ te sɛ saa poli. Mayɛ saa. Ball ɛde na ɛma ball yɛ fɛ. Asɛ ɛyɛ dɛ. Kasakasa. Mehyɛ wo mɛyɛ sei. Saa na ma football yɛ dɛ. Nti asɛm a wɔka no radio sei, ɛdeɛ paa na wɔka no, bɔne bɛn wɔkaeɛ. Ɛyɛ no nti, wotumi ɛyɛ poli ade yɛ a ɛyɛ saa. Ma ne hyia no untimely deaths a 3 points. Wo value 3 points more than nipa nkwa. Ma wɔyɛ saa no deɛ, aban anaasɛ mmara ne mu bɛdi because mo anyɛ adeɛ. Poli wɔ hɔ no, wɔntumi nyɛ obiara. Sɛ menyɛ sure koraa sɛ wode akɔkɔba ma no kɔ bɛtumi kɔ aku no. Poli. Ɔyɛ sɛ football mu no, akasakasa. Obi akyerɛ no tumi. Na ma agorɔ no yɛ dɛ. Kɔtɔkɔ ne Hearts hyɛ aseɛ referee nyɛ nɛ. Nso wate sɛ biribi sɛ ebi kɔ so. Nka Ali Maradona ne Kanewu ɛwɔ Fulmuko. Nkasa bi no bɛhyɛ ase, but ɔmo nyinaa ɛfɛ bɔkɔ ɔmo atɔ mo nsa edidi. Kama mo de nkurasesɛm yɛ mo dɛ dodo. Nkurasesɛm no dɔɔso mo ani so. Mo hyɛ afuo mu hɔ. Na gyimi saa na mo gyimi hɔ. Ɔkum poli kwa, nipa papa te sɛ poli. Mo afiri asase so kɔ. Yaya. Damas, mo tie me. Mo aba.